miensa no ene komo aye bedie no mesre se wo mi abi nya nhwe afre no mo ma mehwe bi na fre obi na obi mfre obi so obodiam amen nana enkotwe nkomo ba akomienu nana kadaji ye mo akwaba ya ura nana ho aye fe ye oduma nko anko so nshira usa nana wadaroma ene obesa bodin ene ba bia ofri ba ye de akire ahwefo yo nya na Okyeame Takyi mensa se de mekan ne nkomo aye betwetwe no pe waso ne tie bia yo Okyeame kadaji wadaroma ene ye ba besua de ye de afa oman mpanimfo a mu di yanim na me se ye ka asem de ya ne ye ka firi na no mabreso me kire tete na ye hwa de tete ahimie na wadaroma ekwan ben ene fa so a e ma ahimie kura baaye esan se minim so onipa bia ena na obaako be ka ne ho o ma ye mienu oyi be ka o ma ye miensa eye ben no mu pagya tumi ati se di mani pa baako se je ne di yeso ekwan ben ne fa so ahimie baaye yo nana no mama mbremu no na abomofo na ya no kuhunu nsase abomofo ayo ko ahayo a kuhunu asase na mamo ko ahayo ne wo mu sei ye wo omo eko anadwo ha ne ye omo ye awia ha na omo ko awia ha no ene timi otimi konya ba bi na asase ne da so ne nsu kese bi da ho nipa nso se ne nyame si boye ne ye hie nsuo enti se o tra ba bi ne nsuo ni ho dia da se bre na pe ba bi fa esi sa chemfo pe wa chew na adwane kokotuku ada se bre na unya ba bi ama osesen efi se ho nso ye fere wa chem kotoku sa enti unya ba bi nsu kese wa enwia na mo atra ben yo enti se eba nsa do ko hunu asase no onu no busuani se no fa ase o sense o se ne se ene aha eye kura wono na emedi so sanse ye ni nim ha mpanyin sem enti no hene bia nim kuro no so mpanyin sem no okre o fa no be kire no me baaye na ha we mi ne wa enti nua we ni ebuye enti etimi nya kuro bi dia yese ha no de pepiase kese dua pepia ene ne si ho ne ebuye aha enti ase ye na ne yeti bebisa no mo ya omunya nti kuro no bebre din sa na ya ko fa ba ene bi so nsuo no mo kotena ho ne de hwaye kuro no tese okoba bi tese afram so afram no ye nsuo no mo kotena aben no nti mo se mo teso e fra wa afram so nti se ahemfo no so obi bedi hina woni akonfo ene abomofo ene adwini bom na woni akonfo ene abomofo ene adwini bom se konfo no ko bomofo no ko ba bi sa ko hu asase fufuro tumi ka kire no ema ono so sa de hokoye na yi na manfo so na nkrofo no bi asa akobọ na sisen ntina ahemfo no enam se ono na nkrofo no akire odo ono mbe ye di krofo ni di kro no nti ono nyaman hena na omo so abaya abrempon sa omo so abaya abrempon na de oti na kura ase no ono so be ye odi kro nti ne ifiri odi kro ne ababrempon ne abo oman hene no akasa sa ena akonfo no so se bibi be si kro no mu a ono mahunu no waka kire ohene no nti ohene bia ba be di ade pe na woni akonfo no ene abomofo no na aye baako na abomofo nso kowire mu a ode namba oni nya nana since okoyira nana na bi si twene so ame abehwehwe ene ne na amafo ye bu ye ni egu niama bebre so aha we na edie ene ma na amafo de kenteko awura mu na nka ye beto nananom no aduane a o beto no ma bibuki aso bia ye wachi wade kane se nana bi twam ba bia e man tie ti de dua se to so pa na se ye di abo esmo so nana na ba no ye mo nyina asori e ni die e de man nana no o chia nana wuyi wontima wa battery e nkum die no wuyi wa battery die no no wa yi na mu mpaboa no wa bo mu ase a chia nana timpani fo bu bebi se bo mu ase chia ukro mo hene a na won ka ho
ti obuo ene abante e kocha o hena na ntima no gu na betiri se de one ne pe wo yesa enye ne kwanso ye kama na amafo ate obi wayi aba kurom na abante wo front ma kama na akofa kan bu na wo de ahe enye ne kwanso no na ya hwa no ho a hobifu nti fisa abri kro no mumiyan kasankyere ye mane ye nana no Bible say for obuo ma di obuo se no fa ni die ma die ni die se no ye beto nana no o pasase atena so a ohen na okohu no ampa se obi sisiu ahemfie ne ere kro akire na Bible no hu gi mu a apolisifoɔ ba ya nti ne die obi twa sutu a onkwa ahemfie na de kɔ apolisifoɔ ne se patapa ni pieto abai ni pa na wo sa enti no nananom no ahemfo no ne abomofo ene akonfo ene na adwene ebomu yo nana medase pa na abusuafo megusua mene Okyeame Takyi etwetwe enkomo dane da nyina Mr Bright kente edinkra omo madane da nyina wosiesie me ma me nso mesebi na mefata se wo hwehwe mo a owo kumase entonso Bomoden na frame wo ahomatrufo iso 0240 32 and afa 62 wame community center no na edinhwe animu obetimi so awosape no ye to adwuma die ne so yo nana wadaroma yakwaje nkra ya saba na me pese me bisa nsemfua bi se yesi wo hene a empe bebre hwan na ya esi hene na hwan na se timi tu hene edinka no ye wo abusuapani ene ye wo ohema na abusuapani no ohema no ene ye adwen kro ne ye de hia yenim se na nida fom obu ade obre ne ho ase a wo do e wotema a osawo oman ho do na obetimi anya atu ho ache nso se ene na ohunu sa kane no wo hene ne som oman no hene ne som oman no na ne di entisa na se na wo kasa emu no kire se enye nipa bia keke ne timi di hene yesi kuna suma fata controfi kura ogba Appiah na yirewo yesi kuna suma se fata a controfia ona na ba konsoso nso ogba Appiah na yirewo ti kuna suma no de bona nsa na ewo sanse na ba konsusa nso na yirewo controfi na ba sa so no so na iri ngui ya kofe kuna suma bona nsa ni ntino abusua na tenase ya adwene se nipa so mesi wohwe na ho brase ene se ne ositi a obedi ade a efata obetimi ama ye ho atoye onye didija omunamuna nipa didija so ni muna ne nam sa onfa nipa ho asem nhye mu ohini bo na himfie nsiba himfie da wo pampam nipa ahimfie nye ohene de o wo ye tu so abko fie tie kama hemfo no a ya na omo de sai ho nsam na ne no panimu kura na bia ohene bi wo wonto ogogo pani no ho ni nyina enye fe ohene wo ye batai kan obi a hye wo yem obi be kan obi hu asem kirewa nya botre na waka chense me frɛ na bisa no na me frɛ no bisa no a udin no mebo sɛ no kura wo bɛka sɛ frɛ no enya no kura nti no bɛka nana me ka kire obi e ka sɛ wa kire wo ka kire so wo ka kire wa so won kan kire wa no asem no wo yifiri wa dwem ne mo emwa nana yan hwa bia bi dan dan nyina me na monten so a ne metie pa yesi wo hene ne yire nkro bebre na mate sansemi yesi wo hene yire bia ye wo hema nana aye no kwesa se wo hene oba wa ne bia di hen hema wo hene kura wo mare wo hema wo hene kwentime wale hema ne masada te sa konfo mi no mare akonfo mi no mare se konfo ba ne konfo be ma ye mare to mo mare nana nei nyina chiwade nne me ni bi o mabo o na wo wara sa akoto wi ana be wi ana ho na be gigi no yonko tata ukuna komo aba wo be wa komo aba na mu nyina mo kom sa oni bi no ko yi o ma de nsan no mu nyina be komo afa na go ho na be ye duane ma no yonko ni kre konfo ba ngwa konfo ba be ma
ɛna ɔhene nso ngware ɔhema ɔhene bia ɔhema no yɛ onua ba sabusua ba akopem ɛne yayi ɔhene ɛne yasa yi ɔhema kwa bɛ na anam so kwa wa na nyi nokre efiri ɔkɔrɔ ɔhema bia be hunu bia nso yɛ onua tinya nokre da sɛ ɔhene yire so no ɔhene no ɔda ɛmɛma na no ɛna asante mu kasa mu no adeɛ ne kuma sɛ yɛbɛka sɛ yɛ wa anama nti ɔhene no ɔno na ɔda ɛmɛma na no nti ne baa no ka ɔbɛyɛ di a ɔhene wa ne ɔhema ɛte sɛ kuna ɔbaa ɛna ɔyɛ kunafoɔ ɛfiri sɛ wɔdi kunu ho na nti bɛma deɛ nka no yɛde wu anka ɔno wɔdi yere ho na nti ka bɛma no kɔdi yere na ɔnyɛ kunafoɔ bɛma de wɔsa yɛ kuna bɛma ɔpɛrɛ yɔnko bɛma yɛ dɛ nana so bodi ma me yɛnhwɛ adeɛ bi enka yeyi wo hene yeyi wo hema nana hwan mo na yɛfrɛ wo mo adehye adehye yɛ saa ɔhene ɛne ɔhema na busuafoɔ no wɔn bia di adeɛ ne bia ɛyɛ nti wɔn nyinaa sɛ wɔn asase wei no mbɛyi a sɛ abusua no asase yɛ didi so ni a wɔn bia timi kɔdɔ bi nti ne kyerɛ sɛ wotimi di adeɛ a ɛna saa din dehye no da wo so wonye obi a odi adeɛ yɛyi a na wote kuronim kora wonyɛ dehye ɛde ɔkɔdɔ ɔkɔfa de yɛn sɛ ɛyɛ saa abusua no a wɔn di akonnwa no na wɔn yɛ adehye wɔ kuro no so nti ne yɛse tonfo pani okɔ kuro bi so na ɔkɔda no gyen fitani wotu kuro mu tim botuo woba ha na hafo no enyi uni sɛ ɔkɔ botuo nti wo fite gyen yɛde bɔ so nti ɔtonfo pani kɔ kuro bi so na ɔkɔda ha gyen fitani saa nti wo yɛ dehye wɔ kuro mu a woba ha wo ma yɛ dehye wɔ ha nana wada saa deɛ ne sɛ ketu ɔhene bi so wɔ kuro mu a na nkɔ akɔ ha kɔdi hene ɔhene nte sɛ ɔsɔfoɔ de wɔpam na ɔduru baabi a na ɔka nyamsɛ wɔnya kra ɔhene nte saa nana yɛhwɛ adeɛ bi abusuafoɔ meguso a me ne kyea me Takyi ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛnɛ yɛfa ahenni ho nkɔmmɔ ɛna yɛtwetwe nana yɛka sɛ amammerɛ yɛka sɛ amanneɛ amammerɛ yɛ dɛn amanneɛ yɛ dɛn na hwan mo ɛna yɛ amammerɛ na hwan mo na yɛ amanneɛ amammerɛ ɛyɛ ɔman ne nyinaa mmra a yɛahyɛ ne yɛagye ato mu te sɛ asantemam wokɔkɔware ba a ɛwɔ sɛ ɔde nsa ɛkɔhunu abusua wokɔ ne ho ade a ɛwɔ sɛ ade nsa no kɔ na wode sika ka ho sɛ ba sɛ ɔbaa no so wɔnware a wokɔ kɔgye wo nsa sika ne yɛ nsa mfa ma sika ne ahyem nti sɛ wo so yɛ kristoni na womfa nsa nkɔware ɔbaa a woka so agyaa wa no ansɛ wo korɔ wonkɔgye hwee nana sɛ me mawale mbɛyele ka akyire na sɛ ba so ɔbaa no wagyaa me a na mekɔ a mɛkɔ akɔgye me nsa ɛno na ɛhwɛ mu kena na mmom me sika ne deɛ ka mbɔ yɛ nyinaa na sɛ me sika ne bɛhye mu deɛ ne ɛme akora no ogyaa me kora menyaa no nana nti ɛno na ɛkyerɛ amammerɛ no amammerɛ ɔman no nyinaa mmerɛ a yɛagye ato mu yɛahyehyɛ yɛagye ato mu no ɛna ɛtumi ba sɛ abusua bi amanneɛ no mu nti no ɔm sɛ yɛdeɛ yɛ nyinaa yɛ kristofoɔ nti wodeɛ yɛne nyinaa sika nti sɛ ɔmo yɛ kristofoɔ na akɔ yɛne nyinaa sika a ɔde no gu agu woni hwee hɔ a wokɔgye ɛno ana ɔma na ade bɛka so ɛno deɛ amanneɛ ɛyɛ mo abusua mu mo aman no deɛ mo agye ato mu no no ɛna wokɔ ha ɔmo so sɛ yɛdeɛ yɛyɛ no obi bɛware yɛ hɔ a yɛdeɛ sɛ wobɛhwɛ no yie ama yɛn ne yɛpɛ yɛso yɛnyɛ hwee ɛno nya amammerɛ ɛno yɛ ɔmo so amanneɛ nti amanneɛ no ɛne amammerɛ no deɛ nyinaa agye atom no deɛ wosesa no a ɛnsesa deɛ nyinaa agye atom yɛ fɛ amammerɛ wosesa no a ɛnsesa deɛ sɛ ɔpɛ no asesa no a dabi ɛho bɛba asɛm na amanneɛ no ankasa so yɛ dɛn amanneɛ no ɛno na mɛka sɛ obiara amanneɛ no ankorankora bi atumi yɛ ne deɛ sɛ bi koraa mepɛ w'asɛm na makye mba na mawɔ nti ware no medium daa sɛ ɔne ne bɛwɔ ɛnyɛ amammerɛ ɛno yɛ amanneɛ nana na kyerɛ sɛ amammerɛ na wakyerɛ mu yi nti nana amanneɛ no nso yɛ dɛn amanneɛ no ne deɛ wɔnom ade yɛpɛ so sɛ awom sɛ asante amammerɛ no nka yɛde nsa ɛna ɛka ho aba na yɛyɛ kristofoɔ nti yɛyɛ mfa nsa ɛnyɛ adeɛ
ana ye hanso ye se de edi nsa ye mfensu onye anti wo ye sofo no abeware konfo ba o se me fansa nko o so na wo akwara na ma no ene wo akwara wasore ba nti ono de kinchina obeje nsa nti amamre no na wo de na wo koye na ya mane se wo se wa sori ya wo nti wo fansa no bi nka woni ma no ba e wa mane na wo ba be ye mo nti oyi amamre na firim na wo de amane eba se bia kura woti so no ya ka kyew se ene da bone nsuo we yenkum ahafu mu yenko ena wo se wo ye kristo ni no abetena kuro no ma woni fa wo wodi wodi me ye wo wa amane mfa me se kuro no ene me achi wodi dua no nti na mpanifo se ye de ka na kuro ba kwase ani so agimi ne ebo ka no usu nyansa ba yi udwai esa agisika ka ho na ho de obohun se se nye sa na nyankopon chi na tro ne se wo ba kwase ya na hwe ase a sa nti na mo abusiafo ye modehye me ka o me se ni panyina due ye hwe asem ba ko bi nka ho na wadawroma ye yi sa na ema wo nyina awie no afei de enipa ban se ye wo hema ye wo hene ye wo abusua panyini hwan ba ne timi be di ade na de ne betimi di ade de be nti no no ne ba ne timi di ade wo hene ba de oni ade wo hene ba ni ade wo hema ba na wo abusua ni mu no wetime di ade ti ahema na kra bebre ono ma so ne bansa no de na kodi na wo hene ba ndi ade wo hene ba no ofira abusua bi mu ba bi nti wono de nti ne yesi mema ye tunkosua no bu nti ma na obehua na fi na so na metati se wo hene bi ate akonwa kese so a na ni da so nyina ne so obawo babema na da chi moni ho a wodi na ade na ene so ba se ne ba ne sa ene de enye mra yankopon bo ade foforo no ene na sa abre nipa nya no so wasase so internet sa unse David Solomon bedi na ade na Solomon kra no ye nya wonu na David peso si asore dama onyankopon no onyankopon ka chense atamfo de wo mo hye ne nsa no wo kan nyina mo jagui David to mo nyina so yire yeso o he so nkwa na David ya kan mo jagu ti nyankopon ka se mo jadu do aka gu no ne ho abafi ti onse se osi asore dama ne mom wasene mu ba memena besi da no Jerusalem asore dama amame ene nti ene ma Solomon ba be di ade no ono kusi sa asore dama na nonom pa ho no a ye de ba ye amamre mu pa no de ehunu se da bi ensese ohene ba be ma be di ade ene gise bi o papa no na ebo akonwa bi e de ama no te se bi ahia hene na bi sa no de ohene de ma na ba se ba we na no hia me no obo akonwa ma na fa ni hia hene sa ti ha no ohene ba de ono ofre busia bi ni ade nana meda wasipi won chirechire mu a wodi amaye e won Nyansapo dwumadie so enen so wabie ye ne yie pa na menim se nem command ye de beso ha isan ye brɛ nti na emom da foforo no ye besa aton sa fa bi sama na ka o se nye ne ngwane anado na foforo besa ba ya ana mpanifo se wo dai ben samampo a no kyerɛ sɛ wona be wuntem yo abusiafo woni bisa dwumadie no eye de seya na me brɛ so aso isan se me pesa won so obɛbɔ machidom na so masene ma dwumadie nka metimetina so kyɛ ɛno nti adwumaku ahodo a mo hwɛ me ankrankra bomode ya na fa ya homatrofo no na me ye ntwetwe nkomo na mo meso yasene ne yeso dwumadie da ne da nyina yentimi mfa me na adesua de wom se wo hwɛ dwumadie ahodo a kɔso akasamfonyini so a wo de ye bie toto ho atimu se ye gina ba bi yie pa na nso so ye brɛ ni susa yesre se momfa ye number no na mo ne ye nkasa wo de oni hwe kura a ye bɔ ho dawura fa ye number no na muwa bi kura fa boa ye na otwe dia mpɔn ono so be hyira se wo boa ma binom asua de